ya sɔfo na ntumi ye nyame ma wodom a de be tumi ye ani sunsum nyuma a menkonkɔ sunsum na nkasa ekopiki eye generation de o nti ukɔ asɔre bi sɛ muzama checha wo mo no o papa di sɔfo a sunsum na asa be yi foforo ofie no ne de ukɔ ne de wakosi papa nan sunsum no wo ofie a sunsum na hwehwɛ Hello Bushafo, Yamakwa Baba, Attention TV. A dear me just saw a just more. Me patronde, Jubedi Amede Brown, Matuni Din, soon sumun sem. Me patro be musa soon sumuni ho, a be musa soon sumo. Now what will she mean so? Also, what you enter anything. A hair bunny say ya, yen he'll be a wadokro soon sumun semu, and until the map opinion. What do crew soon sumu, our ye soon sumu bulldozer, our bet say, no be a dream, ever soon sumun say me. Eti mesrɛ mentwe mu nkɔ gyina ya me gye mabrafo nka to aba ye ba ye bed dokri akɔ sunsum nsɛm ye kɔya esaba me ba so me ne penikese na nkasa ne bae na ansa na no me pacho wo yare bia obetima frɛ SDK City Health Center omo dokri wo yare mu sɛ wo sisi wo ti dompe arthritis sciatica o from our medio so no masho or ulcer or diabetes high blood pressure me patcho betima frɛ 055 661 4628 me patcho frɛ mo Nigeria isa yen ko papa akwa aba ne ntie yen so papa e ma akwa baba Attention TV me joso no na mboko de o boko papa tie fo sɛ omo pɛ so mo sunsum sɛmu ebi mo sɛ sunsum ni ho ebi mo sɛ sunsum ho papa se uwaye sunsum ni pe de ene e baby sa oni age isu ade efiri ho e den ni sunsum na abrabo aye boyi sunsum sem enwuya e bezi emu pa yo me da wontie fo ase me da Attention TV fo nyina tie fo ahwefo ne madonfo nyina ase na mamichi amiam papa Church of Pentecost odifa amayawo okay amo international prophet no na mamichi amena na retire chihu retire Dr. Akaboha. Okay. Na Aminchi God's Revelation Ministry so manyina ade mo members nyina. Okay. Aja sumwa se obi ka sisunsun sem ni wa oboa. Okay. Na ene Ghana no meka se me mpese meka se tie obi. Okay. Me pese me di me line mu. Yeah. Na anko ese wakaka se tie obi. Susun sem no ye eye ade a yedija. A trademark enye baby keke o hwa asori bi ti se MDCC Mozama Disco Christo Church eye nana retire Jehuapia no be hya ase ena susunsemo a no matedisi mu ne yeso mo nyama bi oye no mo nte ase nti ofi asori no mu what you say ena ne akwa ma abeso ne ba na na retire so okay okwa obi bae okwa obi bae na ene sususoro na yehu no ne ama nipa nyini no ebi akwa ti se akom okay ena first so ya ka sususoro ya Mozama sorry okay ene jiri kokko so yeah ewo ho na ene no sususam no abetre ama te se wo hwe susumsoro asofo ni bia ebe so wanya ne gown na ne ode keka ko ba ya ka susum wo ho ya hwe bible no kra ba bia Jeremiah no 25:14-15 no yeah Nyankopon kasa o mema ya hwe na me mfanyina so me quotation me no mpese gina so na fe mema atiefo hu se susumsem ho odifo nyumanko asofo nso adwumanko apostles adwumanko okay evangelist adwumanko na ze papa mi twa no na ze wo bible ni mu kura se sunsum hia e mo abrabo yi oh susumsem ho nti na mpese de bible ne kasa no na ansa de be ko bible no so ibi mu se abrabo aye bo no je se ono ni mi bia fa zu wadware wakọ adwuma waba enna me ka se enankyerɛkyerɛ no abedoso nti yehu eka sunsumsem a Yesu ena start sunsumsem okay Jeremiah no mo ebe start sunsumsem okay John the Baptist no be start sunsumsem okay so yeah
na neno yesunsum sem na ye practice no obi okra ne bibia anye sunsum adwuma da so that say enso oso bi yedifo okay medical school kra kwa yes ebisa say obi bi aye medical doctor da benere be wan no bi apio na akopam koja bi na sensen no ho me sunsum ni yesunsum obi ti say odifo Ajaguraja Siama ne papa odifo Abednego ono ne papa ne trend na odifo Ajaguraja enam so oh okay so me say massive o yesusu ni pankasa yes massive fofi muzama mu okay so what I say MDCC me na ye commissioni ba so what I say and candle ne foda otay inso the chance ne muzama for and the chance ne ya papa odifo kwa Church of Bethesda Church of Bethesda omo na odifo kwa ye ka foda otay na mesew ope foda ota papa pato kwa ye papa odifo kwa church ana ko kanshi oso hwe papa odifo kwa ne bia oton ne na duhwam eye foda ota papa no ho na obenya bi papa obo foda ota ne candle so ye be ba no so candle ne foda ota ye de adwumedie be wo sunsum na me ka se ye hya ase na mebobɔ ni nyina so kakra na ye de aba na manna obi use candle obi ye bibia sabi ensa go first an ye si su ne fi se ayemfo pe ne gu nsa ba ensa go kura Bible mu oh really yeah Yankopon ne di kan ma ye de nsa gu fam ma ye hwɛ Jeremiah 25:14-15 me ba to bi na atiefo kenka ma atiefo nti na nko ye se odifo na eka na afọ yehu se sunsun sem no papa ye sure oh bie Jeremiah 25:14 making kind now I say na nanamu bebre ahemfo kese won be share won kwa the verse 15 no na Erade Israel Yankopon aka kire winie je ebufuo hye nsa kruwa yi efiri mi nsam na meresoma na hwie gu won ni na hwie ni nyina gu fam na wobetomu intentan abro wahu entina aha nyame na ekasa o no se jebufu hyensa fimi ho Jeremia na wo mo sori tia wo no so sunsun nyuma na bi no esunum pai bo dwuma edi ena sunsun akwankyere nsu ne yeye sa na wo kan Psalm 105 no a 15 13 to 15 nso a wo se na hya ne piem no edan ogunsama nsuo nyinara enso Bible nim eno susu sa sunsun nyuma no eno susu yeden ewo ho wo de kan Psalm 104 no na de tina nde ye Kristo sem ne mfa no nka eno na makase ama sunsun sem no achia so that say enna hwe ya papa odifo akwa bra odifo da watabai no na obi anye bi nanso ya ye ntungum enti sunsum wo ho anyame ewo ho se sunsum sem ni wa anka nnua ne abotan nyina ni ho ensuo Bible no kaka wo se na Onyankopon tumi yeden ebutu nsuo ani enti tumiyo ewo ho ena sunsum sem so yeden ewo ho enti wo ya sofo na ntumye nyame ma wo dom a de be tumiye eni sunsum nyuma menkonkoye so what I say sunsum nyuma no gu ahodo na ebi be ye friye na retire so jehuapia so eba akabo atamu besi nne fi Church of Bethesda ya papa odifo akwa wa yesu nyuma wo bra yesu na ya benyina beto no enti obi gase sunsum sem ni wo ewo ho se sunsum sem ni wa anka sabi bodamfo nam ya bondam enso ahohom ne nenam nipa ko de bese koma no owi bese ni wepe na obi awu onyame nam honhom mu ano ne kasa edi sunsum sam de ewo ho na tuntwa na mu fake na abedosu and no be sem yesunsum so sofo o de ne ho tutu odifo akwa obi so yesunsum so defo o de ne ho tutu na merita jehu akabo de ted obede na de ho tutu no ntimi
anko si enna asuatere nti saa panifo kasa anke se wo da fam na kwa Isaac do mi pile 2 papa yi wa yesunsum nyuma che se sunsum nyuma ni wanka yemfa Manchester ne crazy enso emagya nso maduane ngusirivam ema ne men enti Nyankopɔn di sunsum nyuma ekita ankura bi ena ne saa ankura no se bi firi hio ade se ayi obi okita kanta fitiri akoto wi ena sunsum nyuma no sana ye nipa bi ese no but omuntumi me am to masia pure spiritual church ya masi every muzama mu complete enya fa entu beto se me yesunsum nyuma odo mi ko siesi ekotremu a charismatic church si mi tremu a Pentecostal church ma tremu siesi mu a mi ko deeper life kakra ma ko siesi de kra me ye ai odi for pa area prophet what you say pa enti adom ni hwewa ontumi fancy yes abrabo ye sunsum nankasa ekopiki eye generation de o nti ko aso bi se muzama checha wo mo no o papa di sofo a sunsum na asa be yifufuro ofie nim ne ye de wo ne de wakosi papa nan nti ne so bi se bi sunsum so de sofo a ofiri he sunsum ne be yi no ya papa odi fo akwa church of Bethesda wo ye sunsum so sofo pani wa ya che sunsum adwumai eya kwakuo bia ne de ene se enya meme won se ya papa odi fo akwa church of Bethesda ne ba boy sunsum betima atwene se begina papa na mu na ye na adwuma enti sunsum no ono onkohwe ai university wakobo degree wakobo o papa ya adwuma no kwa kunwa ni sifie ho no sunsum ne be fawo ade wo be ya adwuma but ye nne no wo be hu obi anu apam gon ono apen color style no de atutum sunsum nipa wo ye sunsum sofo a won kan be usu ene wa brabo no ede de pefi sunsum sore sofo ayo obi a onya basabasa on sore nkasa ntia obi ohu pani a obunu ohu se sunsum sore sofo e ba akunyo ote so e so sore efri so wona wo se wo ye hwan firi akunyo nim fama ti se metiwei ya papa church of Bethesda odi fo akwa na wa beto me wo ha na me meti ho ese bi firi mi makunyo nim na me de ma no oye ne obeyi nyina wi a okwa asemenya kwan se betre kunyo nim ma matrem sana ya papa na me retire jehu doctor ono susu oba mi ha na se meti ho ese me sori sunsum sori sofo di ni huni on pa basbasa on kasa rough o madare si sunsum kan no madare si ya on fa basabasa nkotu fie be ne ye ya ba di ye mo ba yie ene we ba ifo na tumi be na si sunsum madwuma obeka se ukobo ba yie dabi sunsum so so fo ntisa sunsum so asofo no kura ba no amedi dewu wo be fa jam enso ne sunsum so asofo no bi ni ma aba no omo de ahode ye na e kire eno nya sunsum sore e ya come to me eno nya sunsum sore sofo unyuma nyina tati unyuma nyina tati na sunsum sore sofo be gina dwom na opadere wo nan na wo padere wo nan na wo padere wo nan na wo huri ko na eja wo de so kora ebi wo ho eno nya sunsum sore adwuma tiefo esa papa etire papa na obi say mi amiti we me bo me bra den na sunsum na me nko je bansiri bi meto na me nko fa kuko meto na te say me wo sunsum ay me de bo dabi anya no kora da ti den na me ye anya no kora da se sunsum no wo fi a sunsum na hwehwew se kunwa ne be si fi a me nana ne maame e fa no commissioner aya ono ne be sunsum bi ma ode ne ho aba fode e ma asore e friend Muzama Church, Muzama International Church. Into ya adwuma na no di frim koy. Wa me di de. Owie me maame so beto aso.
okoye no mimi fie de asofo do so pa because watch ne bo ho o ma ho kwana ba te no nyame de hye so fa hye pa adom ne baba adom ne akira wo benne so ye de ane se ya ye adwuma ne basa kane na ba hu se muzama fo na efa galon no wan ko fa isu no aboso mpaye no mo de ama obi a kire se asori muzama fo de se isu na benne abefa wiase nyina eno be hia your boy o se esunsuma ka no sunsum no so e ka na onim ba bi ofiri onim na se onim ba bi a okọ ne di anse ne beba na dwem bia no ye na ebi de sekan hye o ma no eno ya kom eno ya kom ya kom tumi enye sunsum sori okwa papa odi fa kwa no o ya sori a wo hwe nwoma mo to a wotimi se wo ye sunsum sori nwom sa na wo ba mi so mi china mi di sunsum ni ya adwuma sunsum ni kura timi dane to obi so wo wa bre ne so man sunsum ya adwuma nti sunsum sori no se ye be ni yi a nka be fe pa enne metima ka sa asofo 95% o mu nyina asua odifo komra Ajaguraja okay o mu nyina asua no o mu nyina asua no na sabi ka efa amufi yendidi ba no ni mu odinti no fi kwantenten de ba nti wo salum ka wo so kofa mu agumefiri yendi aba wo inji ampa ya wo tais nyina be sai nti ka sofo beti ase ne yem se sunsum nyuma no wo mo yem de ne yenya ma wo ne yenye ne yi enne obi apaso sunsum so sofo bi ko hoede enso first ne de obom zamadi obo gidi kokko obo nkansa din a me yare me bubugu fam na me nante enkansa sofo ene sa me yare wow ne ya wa hama bi ya ti se ko jan kokko ne ye bo ti se oba timi ne de bi atukom ne de abeto asen eto osisi a ye wi a ye de bi ato nan ha no wow ebo wa be na otwemienu na otwemiensa bosome no na fei ya prepare inso na atemfo aba won be hia mu so enne na odifo kwamnesa ma yeri muzama final da wo se okwa na ma ni nyina afa ho afade no mo kọ nti ya kasa wo muzama so kasa la hatemfo ne wo mo bo asofo no mo sayare na no so omo ye ma omo di omhuni omo ye konkono so enne asofo be kono no wapempam tare hye ma bi no ni wachi yu saa nti ama sunsum sore no nipa nyini se wo ho ade sunsum sore sofo be ye no sofo ntumi nye so o kan ba ni ba bia na omo kokko no na ni odisa na nimu no wabre bizimfo na wabre o se me saba famu a na amanfo ye bedi nkuku na mu fa abo me hye meto na mentena so na mu pagya me san kosoro so enti ayade asunsun sore no enye nne ene hyase edi ade se pefese ebre wo ho a aka me yehwe 104 no verse 13 to 14 to 15 no ne yehwe ade nti aduhwam a yehyehyire nyina no e wo bible ni mu oh yeda wase etiefo ma bie quotation yen kan Psalm 104 me pato me kan brofo no verse 13 no he watered the hills from his chambers and the water of the earth is satisfied with the fruit of thy works. Enti wahu o se ni chamber chambers of the waters. What chambers of the waters? Because I say chamber na nsu ahina da ho. Or kasa about different types of waters. Enti sunsum sam ye bibia se awurade amfa mfisuru amawa ntumi ye. No se asase kura akoma toniyem. Na manije bai kana hwe. No gunsa e ma asase no ma asase ne me na de anije bai enso ne yeso a nyama bia ne yeye obi asore ba bia na odwonso obi asore ya na oye nyama mfata sunsum sam empefi okay epe konkro ye nti yesi ye kan yakọ Old Testament ni mu a Old Testament ni nyina sunsum sam benne no wonye sunsum sam na obi de
phone wasi so no twa no twa ka sunsum sɛ yɛmfa camera nsi so okay yɛmfa camera nsi so bɛnɛ wobɛhu obi na yɛde nnwuma gyinam na sunsum sɛm no a ɔpɛ sɛ ɔyɛ no de camera bɛsi so dabi nti nnɛ kakra mɛka ne sɛ sɛ asɔfo no bɛte ase a anka sunsum sɛm no nyame mfrɛ wɔ mu a wanhyɛ wo ho ɛmfa so wo ho ɛnkom na sunsum sɛm no ɛso ɔtoro te sɛ nsuo a abotan wɔ mu ɛso ɔtoro paa na ɔmo nso a wɔayɛ akyɛ obi te sɛ mea me papa na mmerɛ taa agyewu akaboa the third na me papa odi fa kwa Church of Bethesda ɛna the Church of Jew Domi Pillar 2 na mea me nua bɛ ma Commercial ma Ajaguraja na ogina ne papa na mu loda so ama ne papa din ewreni sɛ adwuma no na susu sorry kra adwuma no ɛdin paa uwu a yensi o ba bia keke ukomu zama ubonso obi aye adwuma for 32 years 40 years 50 years owu ya o ba bia ne besi nti sunsum nyuma no ene efe nanso efew nanso ebi ese no okay yeda se papa se nde wunya amre ne eye bekasa ye se de di focus ne kai no sunsum we ka brabo no edi se wo ho na se wo mfa sunsum sem emfe enye ne serious ye sraw se obomoden no wa fa sunsum sem ye papa wo obi obeda na se ye mre na ye be ai na make se mama na ye papa odifa kwa Church of Bethesda obi opefo da ota papa bia no onko ho no nkoto oto nso ehwam na ye adwuma esu ene ye de sunsum nyuma na egu abontini na de ebombo nko a na ba me nchia me yere Queen University Queen papa da be se nya on ye be ka foda water no because ye nim de amanfo se omu yusu pa ye nim de omo de na candle no your boss no ye be bisa opa me chechima atiefo so the importance of the foda water the importance of the candle na ya cheche amanipa atiase obi wa onim candle kure so yusu empire na obo no ye o candle bia yellow e wodwuma edi green e wodwuma edi blue e wodwuma edi fita no so wodwuma edi so what I say enti ne nyina ye sunsumisam ya enti si ye cheche no na wanya abotre na watie na wafa na babo awo enye bibi huhuhu opese wa wo yesunsum nyuma kakra wo fia eno so ye be kire ma nipa wa nkasa wa fiu mu aye wo sunsum nyuma kakra na aboa na wedi ye yes na aboa na wedi ye sa pepepe nti said ya papa kan nipa to se unya subscribe ya ye be se o se obebo modena wa subscribe na wa click bell ne so say anytime ye be post video bi ana say papa ne be di nkomo no you be the first person to hear ana so be hu sa ne ye kan mo say so ya ready with diabetes or high blood pressure ye say so be ka obe free SDK City Health Center o ko mo TikTok a o search SDK City Health Center obetima from 055 661 4628 makramo e do bibia say